Ebusuafo, mereba mabɛyɛ bugabuga edziban bi na mese dɛ mo tomantos nyinaa hyɛ freezer nti wɔnkɔtɔ tomantos wɔ ha wɔmfa mma me na mese wɔntɔ 4 cedis because mpɛ kakrabaa bi medze reyɛ nkruma frɔye. Aha na wɔkɔtɔ tomantos wɔdze bae yi, ɔno nye o. Wɔse Ghana ayɛ dzen, maa na matse ase yie a, first na munnhu no yie. America no ntsi na ɔma muhu dɛ Ghana ayɛ dzen, but seisiaa mehu dɛ Ghana san na wɔase kyɛw ankasa. Ntsi ɛkyɛɛ tomantos yi, pɔtɔhwea bɛyɛ o, aketse bɔge yi, san na ɔyɛ ahen? Ɔyɛ 1 cedi. Ee, ewuranom, mawuranom ei, Judasfo nyinaa wɔwɔ hemfa? Jesus! Amansa no mbɔhwɛ o. Tomantos ketseketse apɔtɔhwea ba a ɔtse dɛm, aluguintugui tomantos, 1 cedi. Hwɛ, wɔase kyɛw so aka ho. Jesus! 4 cedi tomantos na ogu ha yi o. Ma ɔyɛ me yaw nye dɛ ebɔkɔ guam no so a ɛrekɔ akɔtɔ no, na ɛbu no yie. Wɔkɔ wɔkɛfo wɔdze ba apee mu ha a, wɔsoa no bo dzendzenndzen. Meti ate, meti ate, tomantos nkotsee na wɔtɔn wɔ ha. Na abrasama, abae, tomantos 4 cedi, ɔno nye o. Ɔno nyi.